Omande share abusiafo yebesan ama mu nyina akwaba. Saa kote mu nyinara ye ne wo esia okwan ya ebefa so ne age ya home wo Kristo mu. Na otwi mu ye wo adusua etoso edu. Adusua na tifi asem no ose homeda ahmeje. Edi emu ncheche mu no ebeto am so sesia. Say ahmakura mpono nuka ze ebopa wosane so nyakopon twene se free wiase sesia wiase be collapse science go ha pese mu hye no so nia homeda enya homeda keke wo homeda no e wo science bi wadwiri roda adel nyame amfa enam yenu anka ho enam yesa ba ode edaba yebema mu nyina akwaba na afe yede enchia soronko nso efiri yen aginkwapa Yesu Kristo nchen ede ama mu nyinara yebeda mo asesronko kwan so se dabiara mo ne yen eyesa adisua yi kote mu nyinara ye ne wo esua rest in Christ anase Kristo mu ahmeje no kwasem ne se ye ne wo asua adusua ne bebre na otwi mu ye wo adusua etoso edu atifi asem no ose Sabbath rest anase homeda mu ahmeje wa boafo sonko wa ha omo ba beboa me na ye di se adusua mu pensem mu ede abramo baransa na no me nkutie enwum free London Ghana memenda akwanhwefo church kwafo ho omu wia ye di emu encheche mu no ebeto amso.
Yeda London Ghana memenda akwanhwefo church kwase wo nwuma omode abrɛ ene na memfasa akwanya yi na fe menna womo a omoba beboa na yedisa adusua yi abrɛmu yi adi enkyerɛmo media musomfo Bismarck Mensa ene twidi amponyame adomunti mewo elder Dr. Alex Collins Arthur ewo menchen ewo hase ende Dr. Esa ewo hase yene doctor na de biara yesa adisua nde nyankopon esa de na ba be kamensa wo fidie mu asenti doc ye mo akaba Medase. Wait, me botra na me but many more na me one of London Ghana memenda for elders no bako elder Jafet Obisi Amankwa anso de biara yene na yesa adisua elder neti mfimfino elder ye mo akaba great na fe me ba menchen happy a yenua pani kwadwo yeboa and de biara kwadwo yeboa beboa yen ema ye de sa adisua e de brobe sen be nansa bindie na kwadwo ntimi ema but nyame adumunti enne kwadwo asa timi abada na ye da nyankopon asa opani kwadwo eboa ye da ase se wa ba ye mo akwa nso great yen hwe ye adisua no but ansa na ma yen kate anie na mema opani kwadwo yeboa emo empire ema ye Nyame donfo ya dawase se denso wama ya kwenya se ebi pense unsemu sa breni ebi hia ho kokro kyerɛkyerɛfo no so ba be kan ye ho wa kyerɛkyerɛ kan ye ho na hyira ye Kristo Yesu dim amen great yenhwe yedisua no kwasem say last week edisua no toa so from last week because last week no na yehwe homeda entoa so yehwe ma yehu se sa nyankopon ebo ade no ohye da ene bo homeda no ema onipa ene oton nsafre onipa se yemra ne embenya sa homeda no musua hu no anije da ewo sa homeda no yembenya emusua hu na enne no yepese yehwe homeda no ahomegye na nkasa no sene esitie no kwasem ne se wo hwe kyerosemu ana se wo hwe ene wiase ayeba akinye bibre na aba efa homeda ho no kwasem se ebinim kura mpo se Yesu Kristo baaye no wabeyi homeda no afiri honomo enti homeda bia ni wo ema onipa bia ebinim nso kura mpo kyerɛ se Paul ebe sakra homeda na ediko kwasiada enti homeda bia eni ho ebion ena afi nso kura mpo no ebinu kyese Paul ye saade ne sene ebe ya ode be hye anase Yesu Kristo wu sɔre na ye kwasiada na ebe hye na munyam enti na wo yi di free honomo ediko ebinu nso kura mpo gi akinye se Yesu Kristo no na ye homeda enti se Yesu Kristo na ye homeda na megine didi a ene hu hia se mesan yi dabidi atu wo se meye no kronkron sa na Kristofo bi nso gitum se an edabi wo ho a ewo se ye no kronkron ma onyankopon nanso adwenchaye wo ho ne se omo se saada no eye kwasiada ehun nsem bebre ewo ho se ye ka homeda adusua na otwi mu no ye pese ye hwe homeda ho adusua kakra na ye nhwe homeda ahyesem anyankopon ede maaye wo mranum no na etisen na fe hu hia be ni hia se onipa ye be kai na fe ya ye de onyankopon ayenti na ye pese ye hwe sa da nti sa na otwi mu adusua no kwasem ne se abusiafo se wutie ya fa trosem na fe ye no nyina ankotrosem no mu na ne be firi mu abare ye nyina timi afa na fe ye de abo brasene esi etie enti yenhwe mehyaase ahwe yenka abosam no yebefa afri Leviticus chapter 23 verse 3 Leviticus chapter 23 verse 3 say na all kan wo ho say nansia na onye adwuma na da a etoso nson no ye home mu homeda wonhia nhyiae kronkron onye adwuma biara eye awurade homeda mutina bia nyina mu amen say ye ko yanim no nka bosem ye ebesan ye behwemu na afi ya doso emu ye pa but ye ni kan show homeda no ene adebo ye nhwe sene ehonom asem sitie so sem na ema ye nsem bi eho me kan
enyituosem beye miensa bi na fe mama Dr. Alice akasa afa ho kyerɛwsɛm ye ma yenyituosem bi efa adebɔ ho na me kan emu miensa na afei mama dog akasa ho yenhwɛ homeda no ene adebɔ no sene kyerɛwsɛm esikaye. First of all, yemfa yenkyerɛwsɛm no na yenko Mose nwoma edikan Genesis chapter 1 verse 1 26 and 27 no yenhwɛ ensɛm a ɛwɔ hɔ no mo Mose nwoma na edikan no chapter 1 verse 26 no and 27 no say na ɔka no wɔ hɔ no mo ɔse na Onyankopɔn ka sɛ moma yenye onipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn sɛso na wonni ɛpo emu mpataa ewiemu nnoma ntɔteboa ne mmoa a wɔwea asase so nyinaa so na Onyankopɔn bo onipa wɔ ne suban so ane Nyankopɔn suban so na ɔbɔɔ no obarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Amen. Amen. Saa na wokɔ Genesis chapter 9 verse 6 oka asɛmbi nso hɔ Genesis chapter 9 verse 6 nso oka asɛmbi wɔ hɔ no ɔsɛ do ohwie onipa mogya guo no onipa so na wɔnam behwie ne mogya aguo efrisɛ Onyankopɔn suban so na ɔyɛ onipa. Amen. Amen. Sarah nso na yɛsan kuri na afei yɛhwɛ Genesis chapter 2 verse 15 and afei 19 na Genesis chapter 2 15 and 19 no so say na ɔka no wɔ hɔ no mo Genesis 2 15 and 19 no ɔsɛ na Awurade Nyankopɔn di onipa no kɔtena a ɛde nturo mu sɛ ɔno na ɔnwɛn hɔ uhuri na akɔka 19 no so a ɔsɛ na Awurade Nyankopɔn de dɔteɛ nwene wiramu mmoadoma ne ewiemu nnoma nyinaa na ɔde wɔn ba onipa no nkyɛn sɛ obehunu sɛdeɛ ɔbɛfrɛ wɔn na deɛ onipa de frɛ abɔdeɛ a ɛte aseɛ biara no ɛno ara na ne din no. Amen. Amen. Enyituo sɛ miensa ya yaka yi mu atrapo ya hwɛ creation account na ɛna yakan kan nti asɛmbisa no ɛne sɛ yɛnhwɛ saa enyituo sɛm wei no yɛbɛkyerɛ saa enyituo sɛm wei ase hwɛ sɛ na Onyankopɔn bo onipa aden na nipa ɛyɛ sonko free adebɔ na aka eno na adentikra na wose yenya santi ase no yenya santi ase no ne mfaso ene sen wo yenya mesom emu doc so beboya me dey abesmak me da say answer na me call question so no man kwan na me mfa be 1 minute na me put to caption no in the context. Yeah. I say the whole of this quarter lesson in a rest in the Lord or home me a way radimu. Yeah. And na ochi adisiano so a Sabbath rest. A home dia yenya ewo home demu. Yeah. Na o share Sunday lesson na we be some question na Sabbath and creation. Enti your mama de ne yempe linkages no. Aha. Enti say ye hwe Sabbath na on say emransam du Onyankopon de maye no. Emransam etoso nine no. Eno na fa Sabbath ho. Yeah. Na se wo hwe how it's been structured ewo Exodus na Sabbath no kwa emransam no. Rather de maye no o sha say kai remember sa na say obi catch obi ne o ka asem na o ka say kaya na kire say ade na o ka no ewo historical context our right. link be with bibia esidada enti the question say obi bisa o say at the time na yede mransam no ma Israel for Exodus o ka say kai no yen trace back ne yen hwe link no enti you trace here then the link no eba ewo Genesis 1 and 2 the creation account. That's right. That was the first time Sabbath no Onyankopon ehyasie enti so Onyankopon ka kire say yen kaya na a link here to the see ewo Genesis 1 and 2 and Genesis 1 and 2
the all kind Genesis 1 verse 26 and 27 no e dey dance here say that week no Nyankopɔn bɔ ade wiase bibia na the obotwa to no eye nipa na Bible kyerɛ sɛ obo nipa no obo nipa ɛwɔ kwan sonko so and say obo nipa ɛwɔ ne sɛ so we've been created in the image of God enti osan bo nipa sɛ ne sɛ so no na osan de dwumadie kɛse hyɛ nipa nsa sɛ nneɛma a wabobɔ ne nyinaa no nipa entoto nneɛma ndin ne nhwɛ nneɛma no so enti I want us to place this in the context say maybe let's work back say Onyankopɔn say wabɔ nipa ɛwɔ ne sɛ so at the week now ɔbɔ nipa no that was the week o created Sabbath now so created Sabbath no for the now the Bible kasa wabɔ nipa ɛwɔ ne sɛ so then what does it mean now ɛsan link it to the Sabbath rest and the whole quarter lesson yesua ne say finding rest in the Lord enti de yebesua na ɔtwe no yebesua yehu yen nipa onyame aboy or so waboy wo ne seso in his image no ye rua say ye in order say onyame abodi a wabo no be experience the rest in the Sabbath. That's right. But is it making sense? Exactly. Because we know the framework has set the platform for the whole week lesson. That's right. But the ebesua nyina no ye beti ase say Onyankopɔn sɛ yɛnua panyin Paul kra kan sɛm bi 2 Corinthians 5:20 wɔse wɔyi yɛ sɛ nanam sini ambassadors enti Onyankopɔn abɔ yɛ in his image na ɔbɔ adeɛ wie no or the Sabbath rest ɛka ho enti yɛwɔ a role to play to make sure sɛ nipa nyina including nneɛma a Onyankopɔn abɔ nyina no will experience that rest in the Sabbath many addition nim too much nim say it will begin to unpack ama yɛbɛte ase yo me da se pa sɛ ne waba mu no krampo no sɛ waba mu yie pa amaye yɛnto aso nsɛm bi ɛwɔ Deuteronomy chapter 5 verse 12 to 15 and so yɛbɛkan na fe yahwɛ sɛnea ɛno nso ɔka no ɛwɔ hɔ no mo Deuteronomy chapter 5 verse 12 to 15 and so ɔka asɛm bi wɔ hɔ sɛ ɔsɛ di homeda na hwɛ yɛ no kronkron sɛdeɛ Awurade Onyankopɔn ahyɛ wɔ no ɛnansia na yɛ adwuma na yɛ wadeɛ nyinaa na ɛda ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade Onyankopɔn ɛnyɛ adwuma biara wo ne wo babarima ne wo baba ne wakoa ne wafena ne wanantwie ne wafunumu ne wo mmoa nyinaa ne wɔwoɔ a ɔwɔ kuro no apono mu na wakoa ne wafena ahome sɛwo amen sɛ wohwɛ Genesis chapter sɛ wode 15 no ɛtoa so ɔse na kae sɛ woyɛ akoa Misraim asase so na Awurade Onyankopɔn de ne nsa a ɛden ne abasa a watene mu yi wo firi hɔ enti na Awurade Onyankopɔn hyɛ wo sɛ di homeda no amen enti yɛnhwɛ apart from say ye di homeda no as a way of celebrating creation ye ni gi Onyankopɔn abɔdeɛ ho no ɛdeɛ bɛn biom ɛna ahasei sanken kansen we sa kyerɛ yɛn ɛfa homeda no ne botae ɛda Jafet yo minia Bismarck vedawase yɛda dog so ase sɛ we lay foundation ama yɛn joada this piano kyerɛ yɛn enijie a homeda deba it says say Deuteronomy 5 na emre bi a na atwa mu no na Israel fo ni fa hodie no won ko asom mu no na won masters no emma won eda bi a wotumi de home abre nyina no na woka won so wonye adwuma emma won Banyankopɔn atwe wadwe si sɛ mudu homeda apart from say homeda no ɛde ɔhome ema mo no monkan kwa akyi sɛ emre bi no na ka mo yankoa anka saa fa hodi a monya ne sɛsie na nka ni hɔ na emom enam abasa emu yɛ den ne ma ho odin na megie mu fi
mo masters anasa wa wo hye mo so yeah na nnamanya mo fa ahudie enu ntino mo kai se homeda paa no eye fa ahudie de ma mo mo de mo Israel fo mo de eye nkoaso mo fa ahudie enu ntino mo kai ehu se homeda na fa ahudie but you see Israel for no mre twam that's it yeye mre no yenso ye wo fa ahudie nkoaso bi a eno ne different from say masters bi share say munsi pyramids me man ni yen enam boni a about Genesis 3 nti no ye nkoa pa ma boni adasa ye nkoa ma boni say niye nyame ehwehwe wo ye ho se ye beye no yenye nanso nyankopon anigi se ohun se nyankopon ama yenso saa akonya ne se ebenya fa ahodie na memenda bia memenda no e wo se kai me no mienu se eye akonya se ebenya e fa ahodie okay esan se nyankopon aye san hyehye no through Jesus Christ amaye adisua no atwe adwen si so se bra Israel for no ebe film Israel no nyankopon ma wo de oguama moja esensan wodan no na ma wabadi kan enwu yensu yemreso no Yesu moja abepai fa hodie amaye enti edumemre de bia na se ye home physically a yantwe adwen so nko se Yesu so amaye fa hodie esan ni moja obehwe egu ma ye enti se Yesu moja epai fa hodie ma ye dia ene homeda ye ni jeda ma ye ene homeda ye dia say that lesson can you celebrate your freedom o fa hodie Yesu dia ma wo wani ji na ho sepe wo are who say yenum bi odu homeda na ye chinchini wintimi nye say homeda but homeda is freedom homeda a day of celebration homeda ye day a o say ye ma ye ni ji na ye je ye ni ma ya pusa ene anyame konkron da ni ma wankasa ho experience de nyame pese botaya nyankopon o ma ko nyankopon botaya for homeda ni say nyankopon ankasa no o celebrate the crowning moment of all the creation. That's right. Yenso no ye fa ahudi ye nya wo Yesu mu no homeda no crowning ni nyina na no o say celebrate na mmompo ma ye kokobo kakra say sa fa ahudi ye Yesu di ama ye nyina no ye nhwe ye na ya take advantage of it ni ansan ko boni mu eyesa ni ansan ye nko abiom de nyame pe ama ye ni say ye benya fa ahudie na ya de ye ho na ye de anije na ahosepe aso titiro se du homeda me da se pa adam se wa bie mu minim se obi wo kakra opese o de eto aso ase bibi eni ho sadia na ebeto aso na baba openi kwajo yeboa so openi kwajo yeboa sa wo kenkan Exodus chapter 19 verse 6 na fe 23:12 no so ensempo bi nso wo ho a mepese yehwe na fe no so wo kasa ho Exodus chapter 19 verse 6 no oka asem bi e wo ho no sei na oka no o sei na mo de mo beye me asofo ahenman ne oman kronkron yenum ne nsem a ka kire Israelfo no se wo hwe 23 no a wo jampo na akokan 23 Exodus 23 12 na eno nso sei na oka no ho no mo 23:12 no nso no o sei enensia na fa ye wadwuma na eda a etoso nso no fa home na wonantwie ne wafunumu enhome na wafena bane woho enya ahomegye amen ka sa akinkansem mienu yi ebomu edie na eka kire yen sa wo hwe Israel for tibia na omuwomu ne nyankopon ayonkofo ne Israel for ewo na afenso yenso a ende yeye humhumu Israel for anas yenka Israel abusia no mu no say because amanfo bebre kansa akinkansem we a etaye omote se nyankopon kasa kire Israel for no nko a yenso ye chafa ene sen
ɛwɔ saa adeɛ yi mu. Yo, me da se. Me to aso free that you know to say ɔtwerɛfoɔ na ɔtwerɛ adesua no wahyehyɛ no pɛpɛpɛpɛ ayɛ enidisoɔ homeda ɛyɛ fa ahodie te sɛ deɛ asɔmpanyi ɛka kyerɛ yɛ enti obi a wayɛ akoa da sɛbe sɛ wonya fa ahodie na wo so wonya akoa a ɛsiane sɛ wayɛ akoa da nti no wonim fa ahodie mfasoɔ a ɛwɔ soɔ a obi a ɔwɔ nkyɛn bi ɔno nso abɛyɛ akoa a ɔhyɛ wase no ɛsɛ wo so te aseɛ ɛsiane sɛ na wo so wayɛ akoa da na adeɛ baako a Nyankopɔn ɔbɛyɛ te aseɛ wɔ ade sɛ ɔfrɛ Israelfoɔ for the dwumadie soronko ɔsɛ ɔbɛwɔ ɔma yɛ asɔfoɔ ama hwan ama wiase nyina so ɔkɔ Exodus chapter 9 verse 6 a ɔsɛ ɛdi nti na ɔpaw Israel sɛ wɔn bɛma Nyankopɔn din ahyeta wɔ ewiase nyinara eti sɛ Israel ne dwumadie ne sɛ ɔbɛma Nyankopɔn din ahyeta wɔ ewiase nyina na sɛ Israelfoɔ nso afa nkoa anaasɛ wɔn wɔ businesses a nyame kyerɛ wɔn kwan a wɔn fa so nwura ne wɔn nneɛma sini bi a ɛbɛyɛ nhwɛsodeɛ ama ewiase eti sɛ ɔhɔhoɔ bi kura tiw fi a sɛdeɛ bɛsi ahyɛ wɔn no ɔyɛ a ɔde saa ɔhɔhoɔ no nyɛ ade korɔ ɛma ɔhɔhoɔ no nyɛ atenka bi sɛ ɔnka mo ho Mumma ɔhɔhoɔ no nyɛ atenka bi sɛ ɔnka mo ho saa na ɔkan Isaiah 56 a ɔkyerɛkyerɛ mu hɔ paa wodi free verse 3 na ɔkyerɛ sɛ ɔdɛdɛni a ɔde ne ho abɛbata mo no deɛ mo yɛ bia mo ne ne nyinaa yɛ dɛ ɛnka mo mu nyɛ ɛsiane sɛ the same na Nyankopɔn frɛ Israel ɛna dɛ ɔkan ɔsan ka wei sɛ yɛabɛyɛ huhubu Israelfoɔ enti nhwɛsodeɛ a nyame de maa Israelfoɔ no a dɛ yɛ so yɛabɛyɛ huhubu Israelfoɔ yɛ so yɛasɛdeɛ ɛde sɛ yɛasɛdeɛ de sɛ dwumadie ɔde hyɛ Israelfoɔ nsa no ɛno saa dwumadie korɔ no a na ɔde ayɛ dɛ ɔde ahyɛ yɛn nsa sɛ yɛbɛma ewiase yɛhu Nyankopɔn amɛneɛ so ɔkae Isaiah 43 verse 7 a ɔse obi a bɛbɔ bidi afrɛ no no sɛ ɔnyɛ dɛ ɔnhyɛ me animonyam sɛ yɛhyɛ nyame animonyam ɛde sɛ yɛka ne namɛneyɛ dɛ akyerɛ wiase enti sɛ Isaiah 56 ɔno ɛme yɛte aseɛ sɛ ɔnanani ɔde ne ho abata Awurade ma ne nyɛ n'adwen sɛ Nyankopɔn ɛka n'atwene dabi da enti sɛ Israelfoɔ ɛɛdi wɔn ka ne sɛ freedom na wɔn anya no a wɔn ka yɛ obi a wabɛka wɔn ho biara na wɔn nyinaa nka mu sɛ nipa baako mantiti mu bia ma na wɔn kɔ ɛsiane sɛ ebi ti na Nyankopɔn yɛ dɛ ɛfrɛ wɔn yo sɛ elder bɛpɛ sɛ ɔde kakra bɛka ɔpɛni mi da se na me ma practical example kakra personal experience kakra me nyi no ye nyi no na obi bɛsran wɔ fie a edu me da obo sɛ edu fie da na ɛyɛ ahobɔ obo sɛ papa ebe bisa nipa ne sɛ I hope so ya ho boa se me down here because so na mi so no e play on my dream so say obi abesran wo de me da ye say e kwa sorry a ye how ne say ya atwi nipa no e di e chi akọ wo so bi nipa be ka say elder na de bam pa be kwan bi so akọ business yonko aso but se wuti adesua na say a na sa adesua ne say ɔhɔhoɔ ɔmanfrani biara ɔbɛn wo no ma ɔno so enya saa nhyirani biara adan na obi abɛsra wo wonya hɔhɔ ofie na woka sɛ me de megya wo fie na makɔ akɔgye nhyira ɛna nyame atwi adwen sɛ it's a very practical thing ani yɛ adwen sɛ na mɛhyɛ ne mmiri akɔ me hyɛ no so ɔno so ɔne som yes ɛwɔ hɔ deɛ nanso Nyankopɔn sɛ nipa aba ofie anaso wanda roof nko ade a wo asudie sabio ete sedia se bibi tu no e wo ni fie na police fo ba wo na wo ofie ne wo de no wo ne bebisa wo sem no saa na Nyankopɔn so hwɛ se samre no wo fie na owo eno nti no se ade pa bi wo fie na eno so be nhira ma no a mo no so lose out mo no so benefit wo great eno nti no enye ohye boni bi na mom eye ohye pa Nyankopɔn ehwehwɛ sɛ nhyira no ye ne afofo so nche yo
yo medamase pa se maye ne sa amame yenhwe afede yenhwe ade bi nso a very very important was addition se wo som afoforo yedie wo homeda no se na Jewfo no ye krofo a Farisifo no ye obia no omudi emra so pa nti na homeda nhyehyɛ no mu mfa ni agro twosem no di adanse se omo mmra wodo bebre e de bata homeda na se na ebebo omo na homeda no omo in fact to the point to krampo say ahoma kura mpo no enu kan say ebo pa wosane ene ade omo aye mmra bebre di afa hom se na ebeya omo no omo ye strict very dogmatic say ade na ye bosom ama omo se na ye nyina yenim no yenhwe ade bi a esi wo twrosem no na yemfa nhwe sene o so afoforo homeda no nso esitie eyemrato anase etisen na yenye no abasem bi esi ewo John chapter 5 ni nyina but yebeyi mu sene etie no na fe yaka emu asem se abasem a yenyina obia enim sene esitie John chapter 5 may far from 7 to 10 on afi majampo mawuri kan 15 and afi 16 no say na oka John 5:7 to 10 no say na oka o say oyarefo no bua ne say owura mini nipa bi a say nsuo no ho no a ode me koto tade enu mu na se mereko a na obi adi manimu kan akomu Yesu say no say sorry you kate na nante na ntamara onipa no ho ye no den na oyi ne kate na onante nso na dano ye homeda enti Yudafo no ka kire ne wasa no yade no say enne ye homeda wonni hu kwan se osua wo kete obua won say ne oma me ho ye me den no ono ara na ose mi se yukate na nante na minhuri na menkan 15 ne 16 no ose onipa no si mu ko ka kire Yudafo no se eye Yesu na omane ho ye no den na yenti Yudafo no taa Yesu efri se waye nnuoma yi homeda yenhu se yenim se ne abasem yi se ne tito bubu obi ana oyare oda subura na no tade na no a dru time bi na yebe hwanya nsuo no mu a wa obedika tom no obenya ayare san de bi o ya atemta na ebi mu koja no dakro de ohia Yesu Kristo we nya ade a okoto nsuo bi am sorry na okete no yede fanante in fact they didn't see the miracle but omo hwe da no eye kronkron da no to omo no Yesu Kristo yes ade no mo mo bo Yesu Kristo kwadu yanhwe dog saadie we no ye be chirem in terms of say homeda no ne yenye many abes mark me da say John chapter 5 a pact but therefore ebia yenya time en kan ni nyina be mesrepi say obia antono boas na on kan the whole chapter John 5 kind free chapter verse 1 yeah na a object lesson of how Jesus onyankopon boy you know or celebrating the Sabbath. Let's start near unpack John chapter 5. Osha say abrantie bi na wa yare na that particular yare no was suffer for 38 good years. 38 good years. John will reason to that record no burn. Just imagine say, let's try and bring it home. Just imagine say, ebia uti ya. Now tia ya sa for 38 good years. I don't think say tiare 38. And I want to believe say abrantie yare no. Na yare a serious, a chronic disease. Ebia ne nemo bubu ntimo nante. Ebia wenya cancer. Ebia wenya serious yare. But yare na twaso sa for 38 good years. Yes. Now Bible say that way po no. Na there was the belief say every year bia or above free so ebe home ebe disturb water no na so disturb water na the first person obe tom no ne hoto no na mra Jesus enya encounter with sabrantie you know Jesus bisa na say odiana opesem yema o abrantie no ka asem bi o say
matena ha na sɛ nsuo no ɛyɛ wɛ ɔbɔfo no disturb nsuo no a mini obia obɛyɛ de obɛso me ho akɔ. That's right. Meaning say it was possible for people who are na omo ewo difficulties omo anka say intimo enko toms nsuo no no. It was permitted say obi betuma boa wo. But this was a manner for 38 good years. Was struggle. And imagine say that encounter no see Sabbath day because or record or say and that date was the Sabbath. It imagine say that Sabbath day now branch no daba Sabbath in suo no ho we say rabbis no nyina show mata den tenten we no. How was this man experiencing the Sabbath? Okay. Imagine 38 good years or dansuo no ho. It's permissible say sensuo ne home a so no kra no ntimu nkwa obi ba boa na ko. But for 38 years no onya amoa bia he still struggling every Sabbath 7 days bia Sabbath beto no. And how was he experiencing the Sabbath? Now this particular Sabbath no Bible dia dance say only Jesus nya encounter. Na Jesus catch and say sorry na nante. And it's interesting say Abrantie here for 38 years he was unrecognized. Obia ni hwa no hu no say Abrantie hu hia say ye den asem discuss to the sense ye badwen say hwan na bebo Abrantie no for 38 years no na oye ma agenda no so but the moment Abrantie no ho to no on Sabbath day of fa na ketenante no then they had to call a church board meeting. Say, Adentina Sabbath, Yamfa Kete, no afa Kete. Adofonom, Adisuya, yes, this week, a powerful lesson. Bible say, I can't creation account and say, when Yankupon boy in his image. Now, dear Juma Ashayansa, John chapter 5, am my object lesson about how Jesus. Any Godhead no almost celebrated Sabbath. Yenina yenim say onyankopon ne kura wiase. The world so onyankopon twene se free wiase sesia wiase be collapse. Onyankopon na ma ye home. Onyankopon na let me give a simple way to say even holding the sun in place in such a way say sun no enye too close to the earth na a consume ye and I say too far away na ama or awo agye. But the question I want to ask you is say through Sabbath, Onyankopon stop providing oxygen for us to breathe now. The answer is no. Say through Sabbath, does the sun suddenly become too close to us now, burning and say too far away, near feeling say you too cold and the answer is no. Bible dear dance say Onyankopon adwuma or yes say or sustaining world no on Sabbath day he's still active working. That's right. Now Bible mpokra so hwe here the context say or say through Sabbath day yenya yedwuma nyina na yemesom no the open day empire akese ne request akese pa ekodru heaven a Sabbath. Now I want to tell you say Sabbath so obi yare na yesu gu asafo no nyina hia na yesu ne bompa ya erade nkasa e Sabbath enti me twen mani wu Sunday na me open my office. God is actively working. Enti so Nyankopon kasa Sabbath yenya adwuma ya ese tiase say eye adwuma eye for our own pleasure. Sane Isaiah 58:12-14 e kan. Na how Onyankopon pese ye observe Sabbath no say ye besua how no observe Sabbath no. And Bible e kire e wo John 5 no say e through Sabbath God is busy walking around omo ayare omo abone omo ohawgu omo so na omo enya ohome omo tete no on Sabbath and Jesus eye adwuma bebre na kwan Jesus pese ye observe Sabbath kwan ye be observe Sabbath ama na ni agye ho ne say on Sabbath wonso Sabbath no be kwa wie no na wonso obi a owo haw mu obi a oni anigye mu obi a rest in the Lord on experience bi no onyame afa so ama wanya bi won me nka sa asem we recent yi akamitimu afri say that is my best Sabbath I have in recent time and bia one Saturday many elder back any community leaders and I'm a wife
you call asafo nibi ho. Now it's interesting say yani ni din komo no on also recount to you or say yes that asafo yukura oni ya na ehia but for a period of over 30 something years and now situation be a womti wontimun see asafo ha na edru time bia for a whole year it's like obia and contacting upo she feel like what yet to say a branch now no that best about no like nobody knows about the person. Now me kai said the whole Sabbath you spend it with this person. Yanene tonyum, yanene suya service school, yanene bompaye bebre. Na time me buy no now it was almost like you be packing and be farm car koi, and it was a very fulfilling Sabbath. Yeah. Sabbath enya da you heap pressure on a man for. Yeah. Therefore, Sabbath was Sabbath from an opakopim enyumre no ko na oba ha no encanto bi no have o ye no de yaw or their money hunu or the burden na ekọ efie enam asem bia wo ka kire no enam eniye bia wo ye kire na wa faili. Sabbath a time Jesus a man for rest. Now see what create here in his own image. Say to Sabbath. Yes, so the all expected from us, and say, or more no so small mono, young woman, na young so Great. Me da se pa after senior wayen sa amayena wa chechi mupama mia mani aje yen to aso na fe yen hwe na yen sorry yen adisia no so me membra Elder Japheth so so wo to aso fe ye hwe Sabbath no ne nsankyerene senior onyankopon nsankyerene a ne nsankyerene ejina homa na fe ya hwe adisia yibitimi asua firo yen hwe Exodus chapter 31 verse 13 na 16 na 17 no Exodus 31 13 16 and 17 say na okana na wonso kachre Israel for no say me humeda no ara na munie na eye menemu ntem nsankyerene mo awo ntoatoaso nyina mo na mo hunu se me Ewurade me ye mo kronkron na fe wo hwe 16 na o say enti Israel for no hwe homeda no na o say enti Israel for no hwe homeda na wonni won awo ntoatoaso nyina mo seda apam o say enti Israel for no hwe homeda no na wonni won awo ntoatoaso nyina mu seda apam enti se wo hwe 17 nso a o say me ne Israel for ntam sankyerene no ne dikosida na nansia na Ewurade de ye osoro ne asase na da a etoso nso no ohome na ojojo ne ho. Amen. Enti Elder yen show okwan ben so na saade we betimi apply to ourselves e betimi de ahwe yen so yasetena mu ye dada asetena mu. Yo Penny Bismarck me da say wo hwe yawada disiana or brofo no say the sign that we belong to God. In shasudie bi anase ade bi e kire say enti me hwe ne say bibia air pointy to bibia che say obi ahu a o say Dr. Collins de oyanyameba Cha menua ye boa oyanyameba ti bibia pointy ana nti na on my narrative ha but me ankasa msumenya experience bia feel say there was a time na me na fufu bi ye call ye friend European tour na ye kopie mu ye kopie ye last leg ye kopie o Amsterdam that year san ye chaba UK no na the plan is ye be fa Brussels and san ye ba ti na o see exit where particular ya follow signs na no knowing say sa exit na bohum you know ni ye fa the wrong turn when you say motorway so there when you fa the wrong turn na obekwadisa obetra asans ye ni ba ye hono ni ye pie Belgium krofofo e fe no Ostend they say almost fishing one of their fishing towns ye come more than close to almost 4 hours nti my acquaintance you no e be where ye na me share this year man hu say say
if you get the wrong sign, you pay a big price. That's right. But when you have the right sign, it won't fast. And you know, we share near Ken Exodus here. Na Nyankopon say science bi o hwan pese mo hye no so nia homeda enya homeda keke wo homeda no e wo science bi wo hwe Exodus 31 verse 13 na o say a sign that God sanctifies you. Say homeda no ti ase ne hu say eye nhye se Nyankopon te wo ho we enyame ana o ka kire Israel for no o say monkai enye say you celebrate it keke na emom no kai na hu say sada no me Nyankopon mete wo ho oko verse 16 na o say kai hu say enye a one off covenant na menemo ye eye dapim covenant na oba 17 so o say kai na hu say me na me obo ade na sada na nkasa so no me sada ye nhira ma o say unyemu tumi dwudwo ho wo mu enu ntino na asembisa ni is na Israel for dey say no mu tie yo because saade we no Nyankopon ka no na okama okaso say Israel for na say ya kan dey ya ni echefa wo mu say but kai who say Bible no say yen so sesia no ye Abraham asefo o kan Galatians 3:29 na yen so ye Israel for as Abraham asefo spiritual Israelites na eche say sa inshira ni sign we a edi ahu sign bre yen da fibo apam sign eche se Nyankopon ebo ade we asetene mu ebo ade sign de ahodwo ebre yen na ne yeso yen hu faso enu ntino de adesua no pese yen hu se menu mienu still yeso ye belong to Nyankopon enye Israel fo nko a isan se koba ne saade a ene nanka Yesu Nyankopon Yesu ewu ye no nanka asem no enko wiase afa na nyina se Nyankopon asem akọ wiase afa na nyina na Nyankopon no se ono akwa na asem no on se sandade a na menu mienu no Yesu ye brofo be ka say beneficiaries of inshira na Nyankopon ede ma Israel foi e wo Exodus 31 13 16 17 no na brofo no o ka bibu ha ma men kan kakra o say God's Sabbath is a constant reminder of our origins, our liberation, our destiny, and our responsibility to the outcast and the marginalized. In fact, the Sabbath is so important that instead of our coming to it, it comes to us every week and without exception. A perpetual reminder of who we are. Who made us, what he is doing for us, and what he will ultimately do for us when he makes the new heavens and the new earth. Let's just say, who made that interesting thing I say, Nyankopon ntwe ma yen yanguhia homeda no. The homeda no will be share de bia. Enu ntino enne no se ade adesua no ebekọ na wie yi a, menu mi no se eti ase se Nyankopon anye homeda na ma Israel fo nko an se de bi no mu ka no de ni se adofo mi ka se adewo adomre mu enu ntino yentumi ndi Nyankopon ahyede no so uka se ade na ewo adomre mu o se esan se Abraham seed enu ntino ye benefited from Adam. But I need to make that so that I don't know the end to him benefit. Yes, exactly. See, I see who say, Nyankopon shira or this Israel for no. Say, Paul Catcher say, ye part of Abraham's seed near spiritual Israelites there. Homeda in shira so can may you whom film. Shisha homeda naturally quite in shira womb, edify who the Abra. Ede ahotoba na edi nkunim diebo the chance was say or so na as for be no so no ye be di homeda wo great me da se pa da waya de se wa chechim se de kodwo ebo opani ma memfa ensoro so se ne elder a chechire mu nyina na ene na yemfa mbra fie sen na se me sori a me homeda no me ni no na emma afoforo nso hu se sa da we enya nyidi ana se sa homeda no yakura mpo a yesi yedi no ye ma ye ho burden too much eda midase na mumie hwe bibi ye fa free ahyase kakra emra nyame bo ade odi densia na ye bo ade da bia oye bibi soronko
na sɛ wohwɛ homeda wa mohwe enti nka yɛbisa yɛfo sɛ nka wodi de sia bɔ adeɛ wiɛ no na nka ɛnoa no na nka ayɛde but ɔsan de da baako ebisi hɔ sɛ da wei bi de ka ho ama adebɔ no ayɛ den awie pɛyɛ na saa da no mu na mehyira mo kyɛ sɛ wadwene ho da ada nyame amfa ɛda mmienu anka ho ɛda mmiɛnsa ba ɔde ɛda baako pɛ ɛda no so po na wammɔ hwee ɛna ɔsɛ saa da wei mede si hɔ sɛ mene mmienu yɛdi hyia mu na refreshment kyerɛ sɛ wotena baabi adwodwodwodwo mo ho maka sɛ yɛyɛ adwuma yɛni agyane sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ muna mu nkɔmmɔ ba sɛ yɛtena ase ne yɛ refresh yɛ ho a yɛwɔ akwanya sɛ yɛdidi yɛ ho na mu nkɔmmɔ ɛdi ti na nyame de saa adeɛ no si hɔ enti homeda no ɛyɛ adeɛ a nyame sɛ mo w'ani nye ɛnyɛ bɛɛde te sɛdeɛ asɔmpanyin ka na mepɛ sɛ adeɛ bi atiefoɔ tie ne yie paa saa yɛwɔ no ade sua no ɔsɛ sign that we belongs to God adɔfo fa ne sɛ woakɔ supermarket wokɔtɔ adeɛ na woduru hɔ no nneɛma ɛsisi hɔ nyinaa ho yɛ blank wohu sign biara wɔ ho deɛ na wobɛtɔ ebia ope bibia ho yɛ white yɛyi sign na afiri mu bibia ne ba sign wɔ ho wodwadie no ɛbɛyɛ wo den papapapapapapasɛm na mmom sɛ woduru hɔ a wohu tomato a wotumi sɛ sign deɛ ɛwɔ no kyerɛ sɛ definitely tomato na ɛwɔ kan wei mu enti sign ɛyɛ adeɛ ɛhia pa yi ɛkyerɛ the owner and the maker of that product exactly enti yɛfa to yɛtim yɛdi homeda no ɛkyerɛ sɛ we belongs to God ɛsiane sɛ nyame hyɛ da nyi si hɔ sɛ ɛda ne duru a ɔne yɛ mmienu bɛnya ɛyi na adeɛ baako a ɛda aka ne nyinaa dada ɛnyɛ bɛɛden na mmom sɛ wobɛma obiara dɛ ɛnyɛ anigye kɛkɛ ɔsɛ woanyɛ wapɛ so adeɛ na meda no wobu no anigye di a ɛno ɛna w'ani bɛgye awurade enti no ɛduru a ɛnyɛ ɔhaw koraa ɛyɛ anigye ɔne nyankopɔn tena ase na woni nkɔmmɔ deɛ bio na wohwehwɛ yɛdam ase meda mo ase mpanimfoɔ moayɛ adeɛ paa sɛ mode homeda adesua yi ɛde abratifoɔ menim yie sɛ yɛn nso yɛtie homeda no paa ɛnyɛ sɛ homeda no nyɛa ne sɛ yɛba homeda no akɛkɛ daabi ɔsɛ ɛnyɛ anigye deɛ ɛwɔ fie nti wɔn a wɔne wɔn ti fie wɔn a wɔn neighbors ne obia a wɔwɔ hɔ bia sɛ homeda no so ama ne mfili sɛ ɛnɛ yɛ homeda yɛ papa bi na ɛnda di ehu sɛ saa me ne homeda ni na te ampa na nyɛ sɛ bia yɛbɛ asɔre nko ana na yɛdi homeda no meda mo ase sɛ ne mo akyerɛkyerɛ mu no moma yɛmfa ntwerɛ sɛ na afei yɛnka tie ni na Dr. Alpha and introduction so MIA. Ame mamo me mompaye. Era Yesu da wase wa edusuan de amaye. Da wase. Adam so do yenti abre nyina o kyerɛkyerɛ ye. Eniema emre bi atwam na yenni so no wo kyerɛ ye. Na wo hye ye den, wo hye ye nkran sɛ ye te won sama yentu ho anamo. Ene de wa kyerɛ sɛ wo homeda no de maye sɛ ensua ye ne so a. Wo homeda nye da bia ɛyɛ sɛ ɛde wo hawgu maso. Yes, bebree sɛ mmerɛ atwam yɛmu bi ebia by virtue of our action our speech ɛne deɛ yɛyɛ nti ebia Sabbath obi anigye kura sɛ nka obɛnya wɔ ha ne ɔhome bi ɛsɛ onya wɔ asɔre fie no ɔkɔ na ɔde osu na ɛkɔ yɛsrɛ bebree sɛ fa kyɛyɛ na yɛnim saa mmerɛ wakyerɛkyerɛ yɛ na deɛ yɛsrɛ bebree sɛ ɛfiri na ɛkɔ abere biara ma yɛahoɔden na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so na afofra a omukɔ haw mu omukɔ sun mu Sabbath ahomgye a ɔde ma yɛ no yɛnso yɛbɛboɔ mu ama ɔmanya ahomgye no bi yɛda wase bebree yɛwura Yesu ɛfiri sɛ yɛbisa wei ɛwɔ dɔba Yesu din mu amen. Amen.